sika no ahoɔfɛ anya ma ka kyerɛ me ɛne ne nananom ade sɔde hu ɛne nananom ade sɔde hu anya sika afɛ ne nkantia obi a wɔ sika wɔba sɛ ɔde wo honam nyinaa ba bɛso asantehene ade nananom ne yɛyɛ bɛnku obi ba sa mo ade ama ɔsɛ ka ase so na gyina hɔ ne wo nua no tiɛ nkasa yɛ Abodomhene wɔ panin a wɔgyina hɔ yi wɔn na bɛwɔ wɔkyi wɔn bɔ wɔn koraa no wɔnhyia wo yɛwie wo san gyina wɔn anim ase ɛma no kwan no wobɛka adwo ho no ka wɔn sɛ ɛpa nti wada wo ma ɔno ato ne ho dada yɛntan no ne mu ɛma nananom ate aseɛ sɛ bosome nsia ana wɔ Asante amani mu na wote a woseresere da bia no na woyɛ Abodomhene anaa na woyɛ Santehene and you have a man shine up with the Abodomhene, nor be demon shine. How better? Abusane, on not in the bias, one in there. Don't intend then your one out of fire. Jim, you're a say. The man I make, I don't know him saying your one out of Abodomhene, Abodomhene. When I walk at all, one out in the bias, sometimes so on you and at the bias. We will send your honey and a sort of bias. I don't ask him. No, any answer on your catcher. One yet, Mamma Cunano. And one yet, Mamma Cunano, Swati. Jump, the idea man, then you wouldn't none more dear son. I jump, said your rest and was the Acunama one. Jump, and yet they made that man could be drawn back on your own. Jump, and Abodomhene, you are so the Acunama or Abodomhene, so what to me at Kumasa in fear so. One thing among community, one Abodom. We have Abodomhene view a year, and now when you have Abodomhene view for a good upon the power. Abodomhene, who said you knew some minutes to batch and a quantipa, and now what did he one, two of to bunch and a chepa. It's a crown and a call. Never one hour to domino, ever don't be. You're a for a good to know. Two for never know a baby yes to a night. Move free.